yedinam Ghana man pani na nado dan kwakufa do kyerɛ nyame adom ne nhyehyɛ ba akɔ de ba ye so abapa na nani agye na wo eye ensanfofro ensusu emu ono abedwaku omo ana hye ebo ban eba no aba fontenta adwumadie ne ntotoya ensu emu a mombo ane gwofofo kotikwa so wi gwofo sika no omama ho akwankyere kane mrehye bedwane ano woni ngo prampram abeto ampeso so adane benkum so na gwasafofro ensu emu ono opanyina pepe wo prese twani esenyo mo apipi amanyo konba mani tumi na watu franka de mo eye owura kanadi akompra ko Japan na semeno kasa ayampia no ototo edema MPP mpanyimfo sanso ena asafo kase ba ko wo mamu wo mu panyini pa ba ko abo osofo hwe Ghana ehumasuya ba so se na dwuma eso ani pa adeshima mansam we ni afoforo bi ena kan wa egu apono eso edi mu kiremu eba bedan wo na eyaboafo bi adaroma ena wonom so aso ye nasene ewosika fam a yedo mamu sembe so mo no eye rich electricals se menkan cho se ono de ba no enkane awudwumadie dia wodi na now dia sem sanso ena kofata moto so boy ono de hyen awudwumadie ena wodi ebiem yemfa na ase kase nso nkoma Masha Beauty and Training Center wamobua ama esika kama se ebanso ba paso ho ye fa ho ya akona bomodin tutumika na du Masha Beauty and Training Center wamakache na wombesiesio ama ho ya akono ehone nyama nko adea obao bema obi bia obeduru onmo no Masha Beauty and Training Center besiesio ama ho aya akono pa womo na eboa information centers ebru aduonum kwaduosia ebi ewo bunu mantemu ebi wasante mantemu na dodo na ewo epoe mantemu sanso na betumi ndo adwenkyere afa 0533 898915 0533 898915 text message and na WhatsApp yabekenkan amon afinsu Facebook live DJ Kobiki Adaroma achimoda enen kran this year watam ya tumu yopo obehwa Ahenkan 93.3 FM na wode wadwenkyere no afa ho akenkan fo ye me kwaku anin kusi buadumene adwen pa hena kofi mensa dwene papa na papa endi wanimu kan afi nsam ni nkyeremu ani ni fiti ase eni Ahenkan FM what wasum ento aso school eye school pon ana school nto aso a ewo oman mu bia ye kan brofo friend secondary school na emoto pekase baako eye Presbyterian Boys Senior High School ye twanitia FN Presec I won crime na nanu memende ye twam ye na wo mu di wo mu afi hyade tosoma akomako aduwotwe enum 85 years anniversary na wo mu di na adwumadie no mu tonsa fra Ghana mampani His Excellency Nana Adodan Kwakufa do say onfa ni nimdie na nimonyam ene ni bibia meta adwumadie yachi mani ndimu ampanso Nana Adodan Kwakufa do kopio no mo ohye homa pa ma hoyede ehon so tunhwa kama na abro mampani Nana Adodan Kwakufa do nya akonya begina simpie ni apaso odensam etudwa no ene o kire say fitise obabetena adwa so se mampani ewa afimpinu ene dunsun 2017 ya Ghana for dani tumini na hye ne sasa je Africa ni etwumi ahwe se na wo preso obetumi adi nti wadi a gi twini ahwe so obetumi akodu asumdwemu a na eno na hyen ade hye mampani Nana Adodan Kwakufa do nsai odemra bebregu akwamu hyehyɛ bebregu akwamu ntakra bebregu akwamu a osusu se odebunu man a ebeboa na san hyehyɛ no na emu baako se ba no ehumasuamu a emu baako eye science technology engineering and mathematics ye 20 FN STEM na STEM no Ghana mampani Nana do say die nti ode STEM enhyehyɛ ba ye a odidi dwuma ewo ehumasuam fam no ene say ene wiase ewo 21st century bibia ye abefu ene bibia nso koye den na odim die onim ye ne yam yenhwɛ na afisu ya ma esumra mfaso enu nti ena kwasi broni oye bicycle ye twi bicycle ye o be paide sa na wa bre na osra kra gene ena osi dabi entimi nya bibi emma bicycle nin sesa aye paide ena otena se na oye moto
na se mutimoto ni bicycle ne style sepa afi moto nso wo de hwo no magbra honam na wo kofom eni nso eno se dabi ma mensa mensa no eno tena se eno se dabi memfa camera eno de ka bai enti no sa ne mo we ne boa ma wotumi dwen de nyama foforo ba wiase a eso beba mfa so e 21st century mu enu tina Ghana mampani na nado dan go guvodo say odi system dwumadie e baye na eno na odi adanse wo dwumadie na se system dwumadie nso baye engu nanim ase ama na mamu no atuhwa papa titru eba no enwumasuan fama esan so say kan no na so obi ko SHS ne eso nkosua science pe no aha nani so one papa na ko ya na bia okwa nkrani kura de na say avote gravois pebro avote I dey go take you do science okay daddy mimbo fire science enti no ha na child da science there esan say de watete alpha science ho elective physics elective chemistry elective biology enu nyoma do ko so dabi mintum ntake na jetes kwa na edin enti na mankofo bebre eni nje science ho na so ga na mampani na na do say o this time yi ba ya enu no eboa ema enimdia odro abodimu nyansape bibia say yesiesie akonta sanoma ni na no ama science form ni titru ayede papa enti na na do kire say woman na ejwani free science no a wo mo mpa science no se nyame adom apeja kosoro beye ohom tichemu dumienu 12% a etunya e won to so schools awdrumu enam stem na ode bae ninti na oso ogidie pa se enten kodu afimpinu ne adunu nan 2024 de na apeja firi ohom tichemu dumienu akọ ohom tichemu adunu ennan. The precept known to be a science school. I'm sure you appreciate the fact that government, in order to attain our objective of building an industrialized nation, is increasing its emphasis on science and technology education and technical and vocational training. We intend to put science, technology education, and mathematics, STEM, education in its central relevant place. Training students with 21st century skills is essential in preparing our future workforce for the fourth industrial revolution through STEM education. Even though the manifesto of the New Patriotic Party, the party from which my government was born, prioritized the study of STEM in its 2016 and 2020 manifesto, it was the reimagination of education in the advent of COVID-19 and the need to prepare the youth for jobs of the future that reinforced the need to increase the percentage of students undertaking general science in senior high school. In senior high school, onipa amutini ne ya Ghana mampani na adudankwa ekufuado. Yetoa awia pam tubere Akan Kasiebo no eso akoyanimu a na eyamanyosemu ene yede wo enso ebo ede awura opanyini baako a watwene ti a wono esre tu anyi ne esi anyi no mo osoro kokroko amanyoko New Patriotic Party mu o se wono ma na konya na kobeya afimpino ne aduonu enan wontu franka emfa emma wono mo opanyini kroya sanso yamrase bedwane di ma de hyomo asen central bato mpesua so ewo mfimfini mantamu onimonyamfo Kennedy ohene Japan akradi atudwa echiremu ese se watrasia no wahwe sade empempen abanye wote akunya so eno ye wono akasankaza ne MPP abanya na sabio ni yam ehhye no eno ne yebusa ne sade de na asie wachiremu ese se wara sade MPP mpanyfo bi nimo echi Ghana sika na wonom ade ko bi man so na wonom de yomaye nyase sabio sika wom de kokora mpo no eyo omoa nim fifire o masone ana o manya sika no na omokọ enjoy o man ni sika o ana omdo mo se burumbonkum ni nifa ana omu diri nyofo e wosen ko mo de bia adwuma ma Ghana maburunya bi aya no wonom enya ne saa na wocham se akoyo mo fa so a Ghana sika MPP aban yi gusu a wonom esime die no wocham se wodwene ho a na wabusa no se ada mi akasa ma ban wo munim se daati bi wo wa na munim se wokyere bi wo wa na ye na wudi sikari nyina ennei wokyere bedanya bi de atoto no ma moman na atimi akonanim eto panyi de wa pa lai papa na wo jese de ha ne kurampo biam ni se de akoso nyina ti ubi ono kwakasa se pe yesi ono kwa no ka wa no pa do o pa asem dodo na chese eno so akwasi boni se intimidation ni atata saa na wono kredi akompre gwa Japan jem se wode ne sabato ne boso no wahye bose wo besori agina waka emfa wo se ye na manyokuo wose wakwase ya na sabi wose ade won na ende yan anasa ndeme
na unim zabua ne se wo kwadu so obi si unua so no aga gya ne zabua sɔre yenso na aga so sɔre ne so a yo yate wo sɔre fi ne so peka hu se so na ɔde eba enti abre yi eye bra wo se wo ɔsɔre na wono ɛko agye o mai kokko Ghana disi wo no mo na ɔde sanse wo nyina to dwane no akɔpie mu akosi broni hwenti akrom United States of America ɛna ɔne MPP atotoro ne ani ntakukuda fo bi di achiemu a wɔde nsɛm wei ɛto wɔ nanim. MPP is looting this country as if there's no tomorrow. Why? What do you mean? The youth of this country are not working. Now we're intimidating and control. I'll put my life on the line and defend it. Adesimama eni a wuti yeyi mrasebe dwani di madisho mo asen central batom pesuya so wonu kro ya pempen ya me no ekase nani abere wo prese MPP amanyoko no totoro ni ani takuku danfo to ani asi ahene won be bie kwa mama no no mato abama ne se won kro mo franka fa mo afempino ne adwono enan emu na wonam so aprema mpanyini enso edi ebere no owura Kennedy ohene Japan yada so agina NPP amanyoko no mu emu akandifo ani afi ehumasuan famu stem ene no gekanye na obo man Ghana mu a asafo baako a wo mu agi hini a wo matumi atete schools na nsore de bubruja wo mu wo bebre pem e wo man mu a wo mu enso boa edi djuma odro bro man eye presby asafo na wo mu nyeso ana wo mu nchia eye asomdwe nkan wo na onso age so enkan nso akwase wo mu mfie no se de papa bi a ono wo amentia ne mfi eye bang oka pong and I say ganyan non so age so pogbon enti won so mfie eye asomdwe nkan o na wage so enkan so presby asafoma no na wo mu panyini pa otua no moderator Reverend Professor Joseph Obriyabu Amante eno panyini che say o mampani na nadodan kwakufuado a otua NPP amanyoko nanimi asofo no mu yadwuma edoso pa emu de ohwe agudie nsam so de ohwe ehumasuan so de ohwe ensuo so de ohwe akwantempon so de ohwe apomden bambo sani wo mu nyina wo ho na nso de obetunya sinebo aka ne pan e wo presby nyankopon di mu se osofo ohwe ehumasuan so ayo ni mnyamfo Dr. Yawo Osei Adutwum a sanso emra shebdwani e wo bosomtwe abeton peso so no osofo we die adwuma obono ebo ono no presby sofo no ebo na dwen ene ne nti ase so moderator kire say obetumi kwa kasa bibrema to eni na no se ye ka osofo a otumi di bibi foforo ba ewiase a ebi kwa maada ana otumi di bibi ba kokko kam yenu ma mienu no enso tumi ye adewoforo no saa osofo no ayo nomnyafo Dr. Yawo Osei Adutwum education minister entono de osama mpani na nadodan kwagufuado ene Ghana mani na waka ne pen sei onumnyafo no na dwuma obo no esani ebibrem ni na so etuhwa na obianso ni madwuma pa obo yentie se de Reverend Joseph Obriyabu Amante edi education minister ho adanse fai. Your Excellency, just allow me to say this, that your Minister of Education, without prejudice, is one of the most creative, innovative ministers of education in Africa that I know. And I want him to be congratulated. Just that when you are doing all the new things, remember the old ones that have made Ghana education what it is like percent. Thank you very much and God richly bless. Onipa amotini ni presby moderator Reverend Professor Joseph Obriyabu Amante. Na ye kwayanim awasafu from na ene usha Ghana anoma eban sikasem ni dwadie etotua enso emu a ene akakakra first no okota ade a okwa na okuta usika no de akogina wone wato opese ukura usika agisa wotabri na de akopiem awosika korabia na asa na watimanya babi akora no senso opa na wankasa wapesusu adaka bi na utugum anya senso obi su timi twafom na wasomenti ho na ja wo osiegu ho etekoya ne afaso yesie sika no na ya ade se na ha dwere pa sanse obi okra nam kwa so kwa na sabi odipa bonifu abetwa okwa so kakra wanya na omasa abechinchim nsa age acha na ni nyina no ha adwene na no nam so bi amankakala kra ga ne yakoya nim nyanko awiasefa na nyina kɔ nanim no
ensachara ne nneoma awodo eba enti ene ye sika se obese wusie osika enye chinchuna atwanse fa kosika korabia ansan watimi akwa kosi anase tutufo mfa che wo wankasa ofu na ekura wo no wobetimi ade atoso ene ebra bia wuhia bia no wutimi kono asanso akwa koyi wade enti amanneoma ayefo pa na ba ni senso de ase ade bia ede bia abonwono so ta ho enti momo anase mobile money a abayi enam soma eye konfuteti amwai wamasanso atuomani tade asi eye sa mobile money so a ene enya asam ketwa timi via nkrofo sika na chese wa wotenase a wodwene wa wonte ase na eno nam so abi ama okopiemu ewo Cyber Security Authority a eye National Computer Agency Response Team no opanyini ba akwa wodi omanim kan eye Orura Steven Kwajo ana wode Kujo mom kafra Orura Steven Kujo ade atudwa ekirem ese omodi omani ade ekire hunse sa mobile money akonfuteti amwa omo ewie sika di free mu ono aye from say fraud for no omo say ene no bi kaso enem tiefo mu wi amantimi anya wo hwe ena ayi Vodafone for amantimi anya wo hwe ene wo say omo hwemu adadi say eya ehaw no emfiri omo ho na momu no ene mobile money for no omo okuta adwene bi a chese sa fraud for no omo adwene omo kuta no omo kuta ano dede enkasa ye bi a se wotimi frɛ wan kasa no adede wa de hian so obenya waye upin no oso upin ne pe na ya ade a egbo sika no eban endi sa upin ntimi mfiri wo nkyɛn kodi nipa kro enkyɛn a wontimi enyi sika woyɛ da wontimi nyi etuo ne de wabɛsrɛ ɛsɛ enei no mo amu isu mobile money ni nyina no ɛyɛ mo ani na ɔsa aboa wo mo asabi mo padu fode no ma mi ni o London me pa cho ya se no be se eyibi oti saniska na yemfa nkwa yima na wo piu kikikiki usunim se odi hia bia ni wonom a kwasi broni kuro mu wonom otuni nasi ho etu di ampe press asempo obi bi kura mpo atuni nasi wonom a bibia ye de obedika abo amane ansa na se obi kura mpo wo mu a wase obamu ansa na osa kanwoma na wa kire wo sa ekwan no eso etu no de obesere na mososo a mo pesika mo ho no waso obi biara manani enna ho empempe wo mutimu se kwan befa so a eye sa fraud for mu wi sika no ye betima bon ho ban no se upi no so di pa kro ensem bi obeka biara mane mfa nto wa adwene na mfa upi no enso ema no wose wo mbefiri ase atom agumontene so na o ma ye nkyerɛkyerɛ mapa wo mu gidie sa no betumi aboa ama eye ye nyina ne ye nya dosa aboa wo se de be ye obi fa kotikwa so ne ye sika ye di gu ye fon so no wo mo entwe mfiri so. The key challenges around us as the users of the service. It's a system. It's helping our digital growth or facilitating payments. But then what you've got now are people who are in the system and they try to manipulate you to release your PIN or authorize payments that you did not actually go for. The systems have been designed. There's procedures for how you do transactions. You must protect your PIN. Don't give your PIN to people. But you find that someone will call an individual, give them some storyline. Somehow they get lost in the story and they hand over the PIN. Then the person is gone. Or in some cases, there's some of the service providers, they can send you a prompt for you to accept by entering your PIN. They call the people, give them some storyline. Oh, we are authorizing this, or just check this, and then please enter your PIN. We are fixing this problem, something like this. They give you a story, and then you release your PIN. So there's the human side of it, and we call it social engineering. Basically, they are playing on your help somebody out, and then they trick you. So it's not so much that it's a system issue, but it's more around how we are using it as users. So as an authority, we tend to focus on the education part. We work with the service providers a lot, where we see there are any system or technical issues. And you say, once no in your message, Biana message no, a pitch for mobile money who pay na and also money at the honor. When you say MTF for a month Sunday, a month for be number, and I say number you wait 10 day get and fancy no message. One more send the background message, won't me reply be. And to be sent no message, and I saw reply pay. No one near the said there be flagadam room. Opinion I would turn and can or no and Wotria National Computer Emergency Response Team no else Cyber Security Authority else Juma Kuno Emuo Orura Steven eye Kujo na wote nenkano na awrawusamato Ghana titu ni adehye woni ngo prampram ewo ingramumpuni mantimu esanse panyini ba kwa biribi atwam na oyam na hyebidwani ewo saa mansiri mu adane benkum so ya
na meba na me de ho abakosem ne ho nsem kakra aba beso ne biaye a owuye Marshall Beauty and Training Center ai yesiesie ho ene biaye nso a yetete enkrofo a wo mani gi adwuma no obi on ma o se na ni gi makeup adwuma wo pa enkrofo nso ni gi ho titru ni emaiwa no wo mani gi ho pa anti ode bia se wawie secondary school on wawie JHS ana school bia wawie bia ana unko bi nso kra da na so ni gi makeup adwuma no ana wani gi etrebo ho saa nyoma mienu wei emu bia wani gi hu bia no bomodia pre o mame apre anyo pre o mame ma adwuma se na mepe meme adwuma mepe eba once menem papa na ma enonu okobisa me na mse mepese agro ekofie na papa santan na misi wono mo pa na mawie pa service pa adwuma sika mi botom yawo entim pacho di woni gi no ena wo tie mi woni gi makeup se adwuma wo pa upewe bia besua niye na se oye adwuma mo obi ochena bia yenkodi na tam kase ne wa ya de tantan sei ene wa ye ne se ho dabi we no cho professional way says the Ghana abayama ni tumi krata o onim de oye ne babi akwaje ne tete odi ye adwuma enti ya hwehwe ne nuoma ma na body nkrata odi treni nkofo amom so abebin e o makeups adwuma ne mu enti se makeups de oya kwa sorry o ya kwa yie o ya kwa bedinto o ya kwa yefro program bia no Marshall Beauty and Training Center obe training ni pakra de ne ba no ama na bingwom ena afi uye program bisa na opese obeye insiesie ma mu bia eno so frɛ na obeba uwo ofie mpo titu no bia wa ofoforo ana ofie kwanwa ana umpa piepie na so pese wo ye oti ye makeups ofrɛ na obeba ofie aba be yama oye door to door service esanse na adwuma efo doso no mu nanso mu nsem odin te se ma nyahwe watwika ache tininsem odin kama kutestie ma wakoma toyem na nya na mafo kutaka petre dabi utim kwa na ayo agu hu no oyem na onsuru na agujam Marshall Beauty and Training Center na dwuma entesa me patro se eye makeups no ehon ma na abeko afi etre bia peso obo no opeso obo konru oye wivon opeso osoponi opeso obo atekumatu etre bia opeso obo no okọ Marshall Beauty and Training Center obebo amam sempo uko na onim star okogbo a otumi hwe otikwa nkora no na wamma otura ebe fata kama unwe nso na oni agye ho pa Marshall Beauty and Training Center de yese kasatete ntoponko edro nso bejo ya atrema na adwuma no onim so na wanso kwa ubedi adanse enti kwawrero na enti kobubu mo wrehye nails afi ne bo oti makeup sa wodro koye uwo bi nso afa ne kono training no busumi kakra bi ntem no no nso aben no agina body nkrata no ate no ho ono body nkrata de be ma no tumi de yadwuma o Ghana babia ena impo obi man so utumi de kokoye adwuma sansa body nkrata no emu edu owo achimoda udu traffic light junction hono mo a bisa se himfa na nursing school ni wo ye chewo na so free traffic light na odo ni kire nursing school mu a o kwa wonsa bengum so ena obi hu Marshall Beauty and Training Center ewo achim oda wadaroma friend 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171667 0244 171667 na on Marshall Beauty and Training Center ending also na Rich Electrical Ahenkan to assess Ahenkania and our pedia and the only one how tumuda esanse nkania type bia no wadi bi enso ababe piem e Ghana han manya asem keto ase de okwa akosibro ni kromo a ebebo gangan no an bi won me ya sheda ne ya design ne nyina wosem kanjo so di bi enso aba ewo eye odane ne patam ya no mo enti eye sanalia light no wadi bi aba sanso na POP light ni bi ho corner light bi ho ring light bi ho wall light ne nyina no wose wadi bi aba ebi ho no ma enyina ehia enyina moden ansa na ya adwuma ebi so no ma ehia enyina moden ansa na ya adwuma na kwasibro ni se solar and non solar light no ne nyina wose men kancho se ebi so aba na enu achi no switch ahodo eno eye ntamgyina
de ma eye anyinamoden ene adekora a wo hwɛ sɛ wo de ɛka odi eso eya nyina modern no enso emu antebiti se won kanea no se opese eso a gise wanya switch bi se opese utum na gise wanya switch bi enti eno type bia pe bia so waseme kan cho se odibi enso aba enhoma no eboa ema anyina modern timi bo adwuma se de wo pe no ewo fie awodo enso emu no waseme kan cho se odini nyina so bi enso ede aba plugs ne socket ahodo ne nyina no ebi aba conduct box wase bi ho circular box ebi ho a chese ni nyina no o to one no edin kita ho a obetimi anya bi enso edi ama wo na fine ne so na bonframa no wo ceiling fan ho and ho standing fan so ho enketo ne adentamu ni akese ne nyina no onsa betimi akabi de no so ehia anyina moden na abo adwuma ne nyina no seme kanto se obenya bi enso edi ama wo chargeable ene eye bulbs ahodo no so no wo se de nyina no ebi enso ewo na so ye extension box ahodo ne nyina no ebi ewo ne mo na chiri kwade anya yira kwan na mum asem de wo mu mefa ensom wansa ne nyina nsa no ma mbebo so nyina no anyina moden ene yehwe ede edi wudwuma ema ne timi eye adwuma enti anyina moden so de yemfa ni agro mepacho ne de no obuo kwaso ni mu nim dia menfo so se obeye wanhwa na akwakofo ha foforo ede aba enti wo se wo de obeto nyoma ne wo ne nchen a we nyina de obeto bia no se unim ho adwuma se de obesimi ahyehye am na ye adwuma fa dan no kwakọ ya ache wa bro do teku ana sesempoa na chiri kwan anya ira kwan wo eye oda estate wo ben wo green pharmacy no enti anu ahye nso e de amame oda estate wo ne wo green pharmacy no e na eben na o friend wo 0591 651688 0591 651688 and 0241 666508 0241 666508 eno eye Rich Electricals na kofata motos so ya bonabaso adanase wadwuma pa wo bo sanse ena nuoma aye den ewo maikoko ganam ya numu na se wo hyen na ho ekotechema na chese wo yi sika akoto fura sabiati se hwinmunwi wo otwentwe chese ha dwere pa enu nti kofata moto se me dwedwene bebri sika na ode kwa akoto ehyen foforo na se kan foforo no wo de fabre no na wonoa enhwe emwa na wamau eye enuama obetim de asiesie wo hyen no amana sa abo adwuma enso e de ama obiem o chese men kanto se ka bia se ye V8 se ye Sonata o se ye Toyota o se ye Nissan o wo se di ka bia o de ba obehwe na watimi aboa enso ama ho akande na watimi de akwakosiesie se engine na asai ana se edie na asai wo ho wo de fa bedan no na chiri kwan no anya yira kwan wo abosuo kan ewo enka opuni mantemu etiano ahye nso e dia mame wo so de ne nkasa kora na de open no betimi enso e dia brɛ wo ba bibiara ubutu bia 0302 689689 0302 689689 eno eye Kofata Motors afi ye toa awia prem to bra kan kase no so na me ka wo se kase wasugusu ya wutie ewo Ahenkan FM what wasum for wadwen chefa 0533898915 text message and a WhatsApp afi su Facebook live obehwan kan 93.3 FM na odwadwen che no afo ye bekenkan amon mentoa ensam no so ai meko nkran mumpuni mantemu ene say owura ET Mensa wada ni benkum so na onyamfinhia aduosonson 77 years owura ne ho nsam kakra enie na oyemra hyebedwani ewo ningo prampram ena mprempren dibra na kuta na ode free mu to nanan mo ansiado weekends ye na wotwa wie ye eye council of state member na dibra kuta no eno no na owura ni di ankasa edi Enoch Tai Mensa ene yetwa ne tiafa ne ET Mensa onyamfie aduosonson amane akye say papa to nanan mo ansiado ewo South Africa obi manso enam yadoa kakra bi a bono anan ho ye mbasabasa bi ene mane to nananum ewo nsedo owura Enoch Tai Mensa ET Mensa ye wono mebosum ne da to so dunson ewa afia apem ankron
aduanan sia 1946 mu ena ye wo no na no ye osofo hwe Ghana ehumasua so ena afin so na oyemrahye bidani fiti January bosome ewa afi apem ahankro aduokrunson 1997 kosi afin pinu ni dunson ewo January bosome mu owura ET Mensa oware na owo mama akomako enson na ne humasua famu sade okọ school ne nwa makakra wo mabọ ne tofa aba owura ET Mensa sade yawo no wa afi apem ahankro aduanan 1946 mu no ofiningo prampram ankasa kura fa ne prampram ai wonkra mumpuni mantimu eho eno owura efri na okọ Snaps College of Accountancy eho eno koi owie school wa afi apem ahankro aduosia wotwe 1968 eno owie sa school no na obenya RSA TED ewa afi apem ahankro aduoso 1970 mu eno obenya sa position no na enu achi oko Institute of Financial Accountants ewa afi apem ahankro aduowatwe nsia 1986 owie sa school no ema obeye account officer na okoye adwuma ewo University of Ghana Legon na oye accounting officer na abra PNDC womu ebu oman asrafo amamuo no na ono na ye chief executive officer ema Accra Metropolitan Assembly AMA yebeka se Accra Mayor na dibire kuta no ewo PNDC asrafo amamuo mu ewo Ghana sabre no na oye Accra Mayor na afi apem ahankro aduokru mienu 1992 NDC amanyoko ne ti wo mo party no ena owura ET Mensa etene free PNDC ekonomu ena ode no bebo NDC Mecha National Democratic Congress amanyoko no ewa afi apem ahankro aduokru mienu 1992 na obabedi NDC amanyoko no mu no okoprince nkobe mrahye bidani ewo ningo prampram ewo afim apem ahankro aduokru nsia 1996 nyame adom adehye wo ningo prampram tomano ema ne beye mrahye bidani na oye mrahye bidani kika ko beye emfie du ansana ohwere sa akonya no na abra NDC amanyoko no edi nkuguo ewo 2000 mu no osa koso ye mrahye bidani odi akonya na nti afimpinu ni dunum 2015 eno owura Sam George ebeji free ninsem ewo November bosome ne da etoso adwenu baako ewo 2015 mu ena Sam George eji akonya ne free owura ET Mensa nsem na owura ET Mensa na oye minority chief whip ewo mrahye bjefie ewo afimpinu ene nwotwe 2008 na wo January bosome ewo afimpinu ene nkron 2009 mu no osan beye majority chief whip ewo mrahye bjefie na enuachi wa abra wo mu frase Fourth Republic na no ya appointed say Minister for Youth and Sports na no President Jerry John Rawlings awajen baby ko ono ene pa owura ET Mensa say omeya so afọ behwe emabunu ene agudie nsem so etina sa dibere na nekuta na kosi se jeje wie na mamuo enti won afimpinu ni du 2010 mu ewo January busumi mu ena wo mu yensakaye na sa abre no President John Evans Fifi Atamos ono na aba be mampini oyensakaye ewo cabinet ni mu ena wa appointee owura ET Mensa biem se omeye Minister for Employment and Social Welfare enti obedi sa dibre no owura ET Mensa na Pan African Parliament nkrofo wo mu no na oka ho bi na owoma kosi afimpinu ene nkron 2009 January mu ena oye sa adwuma no ekosiye na wo afimpinu ni du baako 2011 ewo January mu no ena yesa appointing so omeye osofo behwe ehumasuan so na eno ne ma ne beye osofo behwe ehumasuan so esanse sa abre no na nipa oye education minister osofo a ohwe ehumasuan so eye Madam Betty Mode Idrisu na odenkrata ba se adwuma no nya biem enti oresan ya pe ena wo mo appointing so omeye education minister enti obedi said bre no na ewo 2021 mu ewo February bosome ne da etoso du mienu ena owura ET Mensa ya appointing so meye representative Emma Council of State Emma Enkran mumpuni mantum Greater Accra region enti sa de breno ne ekuta ne ya fofia nto ata amane eche se wako jem adan benkum so
ɛwɔ South Africa obi man so ti owura ET Mensa ne ho nsɛm kakra a yɛnsa so ɛno no wadan benkum so wabre onya mfinhyia aduoson enso 77 years aya de wabesom sure wabesom cause otumi tena otumi di MPA almost 10 years de na se na adwuma so ani me nkotena ni ngo pram dade na so o hwɛ sɛ de na bakɔsɛm ne tie na otumi ze na obo adwuma nti na ɔtena so kyɛ no otumi ze samde odi tu no kra wamfa na ho gon so okay wow ya na afam de obi abɛkɔ oh yeah kwan abɛfa so obɛkɔ no na kyerɛ no ɛna ne asɛm ɔno de ɛna asɛm ti yanko yɛmfa ma fa dwonkyerɛ no Komensa Plateau yɛ hwɛ demokrata no so na mgyina Facebook hɔ Komensa Plateau kyerɛ m sɛ dɔme kwabrenya abato mpɛsua so na obutuo na wɔn de wasu nyinaa no na wɔde awerɛkyekyerɛ nso nsɛm na mu ade nyinaa no ɛfa ɛyɛ maame Taliza aba kofoɔ asisiam no kɛsɛ yi wato ananam wɔn sɛ nti wɔkyekyere ɛyɛ anka ne Ghana man panyin owura John Ajikum kofoɔ ɛwerɛ wɔ hanom saa owie yɛ na wɔsɛ agya yesu kra agya ahim manefa campaign kakra nso mfa akyerɛ nti onimonyamfoɔ kwadwo kranche abɔdeɛ osuwie na ɔyɛ den osuwie na ɔsɛ ɔyɛ den osu kakra nti ɔyɛ politics so kakra nti yesu kra agya ahim nti sɛ osu ahima wi nti agya ɔyɛ politics kakra wow nti owura kwadwo kranche wɔsisiam no kɛsɛ deɛ Botiano English amanfurum ɔno ɔba bɛpem na hye bedwafie kunya no wɔ hɔ nti agya wɔn so ɔyɛ campaign ama no Bra Jagos nsawam no so de ne dia bayi wɔn so kyekyere ɛyɛ abusua ɛwerɛ ɔmampanyini dada John Ajikum kofoɔ ne na abusua ɛna afen so no maame a onya ne baabi ɛkɔ owura yire Taliza kofoɔ wɔn so na abusua kyekyere mu nyinaa werɛ sɛ yɛbɔ mpa yɛ sɛ maame Tali Nyankopɔn fa ne kra ensie ye na da kyan kɔma bia no yɛsan so no de ahyiamu ebiem na owie no ɔkyerɛ sɛ ɔbɛso ɔbɔ Kennedy Akompre kwa Japan aba so ɛwɔ ensɛm wɔde kɔtu dwa wɔ showdown na se no wɔkyerɛ sɛ wɔkan sɛ deɛ fata pɛpɛɛpɛ na ɔka kyerɛ Ghanafoɔ humbo bi yɛ nim yate Bernard ni Ajay Kreku dodo na friend Papa J ɛna ɔno so de ne deɛ aba Papa J kyerɛ mu sɛ wakwanati ye na tum ewo tema akyese nya asem ketwa na o enjoy papa won de wo sere se elephant no so no enhwe no mo enka mo emom ai se de be ya no ma betimi akonkan enso ede ama won mo gide se Dr. Bawumia eba be DMPP amanyuko na nim kan no wahwa manka bum aba na afi breaking the 8 no etimi enso aye possible wo wieye wasanso kyekyere ET Mensa nso abusuafo enso enyina ewre ewo hanom yaw Isaac ono de agya ayiko no de emaye ne ewo ha na chese oboy abaso na nakua mo aboaten Abrikuma Central eno nso di fe de ebaaye wo senchi akese nso enko enfama eye Kwame na Saki okay Kwame na Saki so wachia no na afi maame afia akuto wachia wonu mu nyina ose Dr. Bawumia ono ana MPP amanyuko no ede ne eba ono ana eba behwe aboa ama anuoma akonkan de ama MPP amanyuko no afempinu ne aduonu nan abatuo no emu teacher Kwadwo Tepa anyina so ana ono so ede aba wose MPP amanyuko no ehia nkabom omhia nkabom na omayi okandini a obetimi aboa wonmo ama anuoma timi akonkan na ochem se Dr. Bawumia wo hwe anuoma waye ne suban a wodan na dia sabi ekire se ampa wono ane betimi aboa MPP amanyuko no wachia onimonyamfo Eric Nana Adjumai Prempe MPP parliamentary candidate hopeful edema afo ano north abato MP suaso keke kaswa America Town na Kenke Town odu sifri kafra wo wose America Town Kenke House okay wose Hawa is coming Hawa is coming 2024 yasem kitwa wose Mahama is not fit to lead Ghana again a poo lege poo ano so dia ba Master Planner Junior Kintampo wose Dr. Bawumia onwa ne MPP ani da so kese a wetimi aboa wo mo ama break the 8 no aye possible
ɔnoa so na try ne asi ahenefo nyinaa de stamp asi ne so say pine say November 4th no on beto aba e de ama no enti number 2 on the ballot paper we say you too sure too direct eno ano no asem kan bi ani akire biem enchi akase enso akord ama lawyer Jerry Ahmed incoming Weja Bawi MP kokusi Facebook no okay SMS nso yemfa we ntumai yayi e wachim odan akamani junction omde ajujua wo mu tie edam yopo na Christophe Electrical so achim odan kwantanum ono nso agya tumpreko pe ya otie kase afin so trozo ko otukwan ofu plane waba trozo full plane ade nam kan wosere trozo full plane waba anyame adum odna kwa aba asomdwemu brew trozo nti waba ne echie bia obechia Ochentown Council akwebe 19 se weekends bia akọ Sunday boutique weekends bia na Sunday boutique ne gu a obechi kwan abefa so be sanpaboa ti trozo otukwan full plane waba bia nyame enhia se odo aba bedu asomdwemu ye de rade ase timi chia papa manya ne chese ono nso etie kase pa oni abusuanfo ni bia ba ibi nso aka ho ibi edibro nya na ombeba ibi nso aka ho nyankopon hyiram yadam ase wa odi breti e bia no nyankopon enhyiram me chia ma abusuanfo nso ai wo achim awisa